Yesaya Tiaduasa. Wonwie mmetu atifo. Awurade na ɔseɛ. Wɔn a wodi agyinatusɛm so na emfiri me na wɔpam apam bi na enye me honhom so. Sɛ wɔde bɔne bɛka bɔne ho no. Wosim kɔ Misiri ma, omisa menum asɛm. Sɛ ɔrekɔtwere Faro ahoɔden na wakɔhyɛ Misiri nwunu mu. Na Faro ahoɔden bɛdan mu aniwu. Na Misiri nwunu mu dwane kɔhyɛ ayɛ mu ahohora. Na Yuda asafohene wɔ Suan. Na wɔn abɔfo aduru Hanes. Wɔn nyinaa ani bewu ɔman a wɔn ho rema wɔn mfasoɔ no ho. Ɔrenyɛ wɔn mmoa anaa mfasoɔ biara, na mmom aniwuo ne ahohora. Anafo fam mmoa ho atemusɛm. Wɔfa ahohiahia ne ahokyerɛ asase so. Die jatabere ne jatani ne furi no. Die ahutia ne ɔtwease a wotu wɔ no. Wɔde wɔn nneɛma agu mfunu mu ma awɔ mu. Na wɔde wɔn akorade agu yoma akyire apɔso. Wɔde rekɔ ɔman a wɔn ho rema wɔn faso biara no nkyɛn. Efiri sɛ Misiri mmoa yɛ adehuhuo ne adehu. Enti na mafrɛ no Rahab, aseɛ ne oyeni a wɔte hɔ din. Afei kɔ na kɔtwerɛ ɛpono bi so ma wɔn. Na kuru kyirihyɛ nwoma mu. Na ɛntena ho nkosi daadaa. Na wɔyɛ atuateɛ man. Matrofoɔ, ma ɔmpɛ sɛ wotie Awurade mmara. Wɔka kyerɛ adehunufoɔ sɛ, Munhunu adeɛ, na ɔka kyerɛ adiyifoɔ no so sɛ, monhyɛ yɛn deɛ ɛtene ho nkɔm. Monka adɛfɛdɛfɛ nsɛm kyerɛ yɛn. Na monka nnaadaa nsɛm. Momma ne mfiri ɔkwan no so. Monkwae atempɔn no. Momma Israel kronkronni no anyera yɛn ani so. Enti sɛ Israel kronkronni no kanie. Esiane sɛ asɛm yi afono mo na mo ani da ɔhyɛ ne nkontompo soɔ na mo de mo ho to so nti amumuyɛ yi bɛdan mo sɛ mpaapa yie wɔ fesu a ɛkrɔn na ɛkurum na ɛreyɛ ahwe aseɛ mu na ne buo ba mpofrim amono na ɔbɛbɔ ɔman no sɛ ɔnwomfoɔ hina a ɔdwerɛ no dwerɛ bie a ebi nka na wonya ne senesene mu kyɛmfrɛ a wɔde bɛtu bukyia mu gya anaasɛ wɔde bɛsa abura mu nsuo. Na sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn Israel kronkronni no sie nie. Ɔsane ba ne brɛyɛ mu na ɔbɛgye mo nkwa. Kom yɛ ne anidasoɔ mu na mo mani yɛ bɛtena. Nanso moampene na moka sɛ, Daabi, na apɔnkɔ so na yɛbɛtena dwane. Enti dwane na mobɛdwane. Na mmoa ahoɔharefoɔ so na yɛbɛtena akorɔ. Enti wɔn a wotim no ho bɛyɛ hare. Nipa pemprɛko bɛdwane ɔbaakofoɔ ho yie ano. Nipa baanum ho yie ano na mobɛdwane akosi sɛ mobɛka sɛ franka adua a esi bepɔ atifi. Sɛnkyerɛnne a esi kokoɔ so. Na enti Awurade twɛn ansa na wadom mo. Na ɛno nti na ɔmaa ne ho soɔ ansa na wahu mo mmɔbɔ. Na atemmuo Nyankopɔn ne Awurade. Nhyira ne wɔn a wɔtwɛn no nyinaa. Na ɔman no bɛtena Sion wɔ Yerusalem. Na wɔrensu bio. Dom na wɔbɛdom wɔ atie wo nteamu no. Ɔte ara pa a ɔbɛgye wo so. Na Awurade bɛma mo ahohia mu aduane ne ahodwan mu nsuo. Na wakyerɛkyerɛfoɔ remfa wɔn ho nsie bio. Na mmom w'ani behunu wakyerɛkyerɛfoɔ no. Na waso nso bɛte wakyiri asɛm bi sɛ, yei ne kwan, sɛ mofa nifa o, mofa benkum o, monante so. Na mobɛgu wo dwetɛ ahoni nnura ho ne wo sika agudeɛ nkata ho no ho fi. Wobɛto agu sɛ nsabutam. Wobɛka kyerɛ no sɛ, firi hɔ. Na ɔbɛma osuo agu waba a wagu no fam ne asase nnɔbaeɛ aduane so. Na ayɛ aduane pa sɔɔsɔɔ. Wo mmuakuo bɛdidi da no, adidibea a ɛtrɛ so. Na anantwie ne mfunumu ma a wɔyɔ mfuo mu adwuma no bedi afrafra aduane pa a wɔde apampa ne apaawa ahusoɔ. Na mepɔ asoronsoron ne nkoko a ɛkoro nyinaa soɔ no, asuasu ne nsubɔntene bɛsene hɔ. Okun kɛseɛ da a aban atentene bɛhwehwe aseɛ no. Na ɔsrane han bɛyɛ sɛ owia han. Na owia han bɛyɛ mmɔho nson. Sɛ nanson han. Ɛda a Awurade bɛkyekyere ne man bubuo. Na wasa ne hwɛ ano kuro no. Hwɛ, Awurade din firi akyirikyiri reba. Na bufuo redɛre. Opumpuni no yɛduru.
abuhuro ayɛ n'anum ma na ne tɛkyerɛma te sɛ ogya a ɛhye adeɛ na ne home te sɛ asu a ɛyiri beduru kɔn mu na ɔde hunuyɛ sɔneyɛ asɔne amanaman so na ɔde ntwɛtwɛdɛ wɔ nareka ato aman anumu mobɛto dwom sɛ afahyɛ kronkron anadwo no na mobo bɛtɔ mo yam sɛ wɔn a wɔnam atɛntɛbɛn ano rekɔ Awurade bepɔ soɔ Israel botan no nkyɛn na Awurade bɛma watene ne kɛseyɛ na wama wahunu ne nsa a ɛresane abufuo ahomeguo ne adeɛ hyeɛ gyaframa osuo babababa ne osuo yɔɔ ne asukɔtwea mu na Awurade ne nti Asiria ho bɛpopo ɔde abaa bɛhwe no na hyɛbrɛ aba a Awurade bɛma no asi ne soɔ no bɛka no mpentin ne asankuo ano na ɔde nsawosoɔ na ɛne no bɛko wofi teteete na asiesie akyiwadeɛ hyiabea no ɔhene no na wasiesie ama no emu dɔ ɛtrɛ ne ntana wɔ ogya ne nyentia pii Awurade home bɛsɔ ano sɛ sɔfe asubɔntene